Your favorite digital Bible is now on a bigger screen. A Mega Digi Bible is now available for iPad and tablet. Enjoy all the features that you loved on portrait and landscape views. Download our app today. A Mega Digi Bible. The truth is just a click away. Good day. I'm Brother Eli Soriano, overall servant of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you.
Muli po mga kapatid at mga kababayan, bago po tayo magpasimula, humiling tayo sa Diyos ng patnubay sa ating pong gampanin. Sama-sama po tayong manalangin. Anyone from Chop and Saria Bashi Dwumadie na sa mama. Yagi na yamo Nyankopɔn mpae. Ama naming
yɛn agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro, ɛwɔ wo dɔba korɔ no din mu. Nag-aalay ng taos. Agya, yɛda wo ase. Salamat sa iyo. Tumatanaw Yɛbɔ wo yɛn ase da afadeɛ. walang hanggang utang na loob. Ɛsrɛ wo sɛ agya, Sa isang kapalaran ma yɛn nsɔ w'ani wɔ wo kronkronbea. amin. Bago man lamang po kami magpahinga Sɛ yɛbɛyɛ wo pa, buhay na ito, napakinggan namin yɛsrɛ wo ang iyong mga katotohanan. sɛ ma wo nokorɛ Kami ng pagkakataon na wo nokorɛ nkyerɛkyerɛ ɛntena yɛn wɔ biara akoma mu. nang mapakinggan namin, Ama, Agya, ang iyong ɛwɔ m sɛ yɛn nsɛ mfata deɛ, aming mga puso. nanso w'adom Makilala ka po namin. na w'ahommɔborɔ nti. Ɛsrɛ wo sɛ ma wo nokorɛ na wo nkyerɛkyerɛ ɛntena yɛn akoma mu. Yɛnyɛ gyidie mapa. Ɛsrɛ wo sɛ mmara yɛn ho sɛ ɔde yɛn sini ntɔ na yɛn bɔne bɛkyɛ yɛn. Agya, yɛsrɛ wo sɛ aberɛ nyinaa yɛyɛ mmoa ne adom na yɛtumi de wɔn nsɛm asie yɛn akoma mu. Ɛsrɛ wo sɛ kae yɛn adɔfoɔ na yɛabusua nyinaa ma wɔn ntumi mmra wo nokorɛ no ne mu die mu ani. Yɛsrɛ wo sɛ ɛnyɛ yɛn nakagyinamu na ɛnyɛ yɛn ntotwene. Agya, yɛsrɛ wo sɛ daa yɛ yɛn adom na yɛatumi adi wo mmaransɛm so. Yɛsrɛ wo sɛ tie yɛn akoma mu sufrɛ na yɛn akoma mu apinisie. Agya, yɛda wo ase pii wɔ dɔba Yesu Kristo din mu. Amen.
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos. Magandang araw po sa inyong lahat. Kasama po ang ating mga kapatid sa Church of God International. Kami po ay Nyankopɔn nag-aanyaya. na asomdwoɛ ɛnka yɛn nyinaa. Yɛne yɛn wɔ Free Members Church of God International. Abio Papasalamat tayo sa Panginoon sa isa pang mabuting yɛtɔn sa afrɛ. Wogyina yɛsrɛ mo sɛ monka yɛn ho dɔn yi mu na yɛnsua Onyankopɔn asɛm. Abio yɛda Onyankopɔn ase sɛ wama yɛn akwanya pa te sɛ yi. Anuanom aseda nka Onyankopɔn baabi biara ma wɔ. Aseda nka Onyankopɔn sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya sononko a ɛyɛ ɛnɛ da yɛn nsa aka. Onuabarima ɛyɛ da ne mepɛ sɛ ɛbi a ɛyɛ bɛgye mmerɛ kakra anaa asɛma kakra bi na yɛde akenkan. Ɛyɛ nsɛmmisa no bi wɔ sɛ adeɛ a mɛyɛ no sɛsiɛ no abra mɛyi nsɛmmisa a ɛfiri wɔ nuabarima J.R. Sooner. Para maparating sa tao ang utos niya. Si kapatid na John N. Mendoza, may nabasa po ako sa internet tungkol sa witching hours. Yun daw 3:00 ng madaling araw ay witching hour. Totoo ba yun? At may nasusulat ba tungkol doon? Nagigising kasi ako 3:00 eksakto. Simula noon halos di na rin ako nakakatulog. Parang doon daw sumasanib ang masamang espiritu sa mga tao. Parang ginigising ka ng masamang espiritu. Kapatid na Mario de Guzman mula sa Hong Kong, kung sinasabi ng Biblia at mga apostol na pinalitan na ng Panginoong Jesus ang mga kautusan ni Moises sa lumang tipan ng mga kautusan ni Jesus na ngayon ay bagong tipan, ayon sa Hebreo 7:12, bakit may mga ibang kautusan pa rin ni Moises ang sinusunod natin ngayon? Ang ibang mga kautusan niya ay hindi na sinusunod. Parang napipili lang ang kautusan na sinusunod, tulad ng ikapu na nasusunod sa ibang relihiyon, pag-aalay sa altar, pagkain ng baboy at marami pa still po. Kapatid na Princess observing and Villegas, offering the altars as well by other churches. Sis Princess Villegas from Puerto Princesa, my brethren, my siblings are in INC. Some of my aunts in Baptist. Isn't it in the Bible the Lord Jesus said that in whatever way he who comes to the Lord will be accepted by him? How about my siblings, my relatives? I'd like also, they also would like na agya no ntɛm na me nuanom nso a wɔamapɛ sɛ wɔsom Onyankopɔn no nso na deɛ wɔma wɔ no sɛ ɛhɔnom na wɔma akɔ akɔtie na yɛwɔ nsɛnkyerɛnne so a awɔ twerɛ kronkron mu a ɛkasa fa ɛyɛ ahyɛnsodeɛ yɛ ne nkurɔfoɔ bɛgye ne wɔnom ɛnsa nifa so ne wɔnom ma soɔ no asekyerɛ ne sɛ na bɛpɛ sɛ bɛhunu ɛyɛ aboa no asekyerɛ paa ne sɛ na kaikae nso asɛ misanie nkyi akoma mu nyinaa na akoma mu nipa no every say adeɛ na honhom kronkron ne adeɛ na Awurade Yesu Kristo ne Mose ne Elia nom ahyia die after they are born, or if they're aborted, if they are in heaven, do they still grow up, or do they remain or stay as babies? Jose Maria Paraiso, how did Judas know in the book of Judas the prophecy of Enoch when the other apostles
did not mention about it, even Paul. Those are the questions, Brother Eli. And what we have chosen to answer last time. And there's another one here. Why others are not allowed to be called father, but in faith, but Abraham was called Father Abraham. Estelita Castillo, what is the sign of the Antichrist? Is it vaccine or computer chips implanted on the hand? It is worrisome. Brother Greg Gunlau, good evening, Brother Eli and Kuya Daniel. So the born-again Christians will be enlightened. What is the proper explanation in John 3:16 and John 3:3? Thank you. Zebjed Zenade, I'd like to ask if the lost gospel of Judas that was discovered, which I watched in Netflix, is that true? And also, Brother Redico Tami, Brother Eli, I'd like to ask when the Spirit of Christ entered his body, while he was a baby or after he was born by Mary. Steve Pardico, how, if it can be proved that there's life in other planets, like man, what's the stand of the Bible here? That is what we discussed last time, Brother Eddie, which you answered this question partially, and you have also said that this is one of the what we might continue to discuss. That more or less is our guide in our Bible study that we are conducting from the queries of our brethren regarding many things in the Bible. And as we have answered last time, the question of Brother Steve Pardico, if we analyze this question, it somewhat poses a challenge to what the Bible is telling us. Twerɛ Kronkron no reka. Twerɛ Kronkron no ka kyerɛ yɛn sɛ could be no other creations like man. His question was how, if it can be proved that there's life in other planets like man, we have answered that the spirit beings who rebelled against God, they are in the heavenly places, in the heavens. ahɔhoma wɔte wɔ Nyankopɔn so watua no wɔnom na ɛwɔ ewiem na sɛ ɛwɔ ɔsoro ɛtɔ so mmiɛnsa so wɔ anaa ewiem babi biara a awɔ sɛdeɛ hɔtie biara yɛde yɛntumi nkyerɛ na mepɛ san bɔ twerɛ nsɛm no so bio wɔ Efesofoɔ nwoma ɛti 6 nkyɛmu ase na yɛn nsa a yɛtuo no anya honam ne mogya. Efesofoɔ nwoma 6 nkyɛmu 12 na mbom yɛne ahomane eversɛ ɛnyɛ yɛne mogya ne honam na anya na mbom yɛne mpeninie ne tumidie ne wiase sum watumfoɔ ne ahomane a ɛwɔ soro hɔnom. Twerɛ Kronkron ne sɛ ahomane a ɛwɔ soro hɔnom na so sɛ yɛbɛsese yɛn yɛ free Greek Twerɛ Kronkron mu a eversɛ hɔnom ne kasa nkyerɛ sɛ no dodoɔ no a efiri English, German, Tagalog, kasa ne deɛ keka ho nyinaa. Asɛm a sɛ ɔsoro hɔnom no kyerɛ sɛ deɛ ɛtra nsoroma no so Aporanios. Da yɛn ɛwɔ wiem yɛn atra asase so ahɔnom na ɔsoro hɔnom ahomane no ɛwɔ brafo kasa mu no wɔ reverse standard Twerɛ Kronkron mu no anya yɛn ne honam ne mogya na anya
na mmom yɛne mpaninie ne mpaninie ne tumidie ne ahomane a ɛwɔ soro hɔnom. Da ɛyɛ wɔyɛ ahomane a wɔtete soro hɔnom. Da brafo kasa no mu nkyerɛaseɛ no edi mu pii sene Tagalog deɛ a ɛsɛ ɔsoro hɔnom. Yɛwɔ beaeɛ bi wɔ soro a ahomane atete mu. Na saa ahonhom yi wɔnom ɛna ɛde bɔne ahodoɔ na wɔsɛe ahodoɔ ɛba ewiase. Na ahomane a ɛwɔ hɔnom no wɔn na ahomane ahodoɔ a ɛrekɔ so wɔ soro hɔnom no wɔn daa no mama yɛnkenkan Efesofoɔ nwoma eti 2 nkyɛmu 2. Mmom akane no mo nante sɛdeɛ na akane no mo nante sɛdeɛ wiase abrabɔ teɛ ne sɛdeɛ ewiem tumi no penintie honhom anansen ɛyɛ adwuma wɔ asoɔden ɛma mu. Na yɛnum yɛ honhom a ɛyɛ adwuma wɔ asoɔden ɛma mu. Ɛno nti ɛyɛ nokorɛ na ɛyɛ ampa sɛ yɛwɔ ebinom wɔ hɔnom a wɔn tete ewiem anaasɛ ahonhom binom wɔ hɔnom a wɔn na ɛde amanneɛ ɛba. Ɛfiri sɛ ɛnɛ bɔne adi bɔne mu ntintiman. Nti sɛ yɛkasa ahomane wɔ soro a ɛnyɛ baabi a Onyankopɔn te. Wɔn asɛm na yɛreka mama yɛnka sɛ yɛwɔ soro ahodoɔ 3. Deɛ di kan deɛ ɛtɔ so 2 na deɛ ɛtɔ so 3. Nti yɛwɔ soro ahodoɔ 3 na ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu. Ɔsoro a ɛtɔ so 2 ne yɛ deɛ ɔma wo tiri so a wohunu no ɛsoro wohunu wiem no ɛna yɛwɔ soro a ɛtɔ so 2. Na ɔsoro a ɛtɔ so 3 no ɛtra deɛ yɛhunu yi so anaasɛ ɛtra yɛn nsoroma yi anaasɛ owia yi. Na ebi a abɔde mu nyansa kwan so yɛbɛtumi yɛaka sɛ yɛwɔ nsoroma mmoa no bebree. Na yɛn nyinaa yɛ nneɛma a yɛfrɛ no sɛ ɔsoro hɔnom. Ɛno na ahonhom a ɛwɔ soro hɔnom no ɛbɛtumi anaasɛ hɔnom na ahonhom a ɛwɔ wiem no wɔnom tena. Ɛno na ɔsomafoɔ Paul afrɛ no Twerɛ Kronkron no mu sɛ ahomane a ɛwɔ soro hɔnom. Yɛnom yɛ ahomane na saa ahomane yi ɛno na ɛnɛ Paul ɛfrɛ no wɔ Efesofoɔ nwoma ɛti 2 nkyɛmu 2 ne sɛ honhom anansen ɛyɛ adwuma wɔ asoɔden ɛma mu. Ɛti ɛmu da hɔ botaeɛ nti a ɛnɛ asoɔden ɛkɔ soɔ na nipa emu wɔ Nyankopɔn no ɛyɛ ahonhom a ɛyɛ adwuma tia wɔ Nyankopɔn no pɛ. Na yɛn yɛ asoɔden honhom a ɛyɛ adwuma wɔ nipa mu. Ɔma yɛn nsan nkan ne bio. Efesofoɔ nwoma ɛti 2 nkyɛmu 2 ɛsɛ na kane no mo nante sɛdeɛ wiase abrabɔ teɛ na sɛdeɛ ewiem tumi no penin teɛ honhom a nansen ɛyɛ adwuma asoɔden ɛma mu no sɛdeɛ ahomane sɛdeɛ wiase tumufoɔ
na ahomane a wɔsoro hɔ nom no teɛ honhom a ɛnansen ɛyɛ adwuma wɔ asoɔdene ɛma mu ɛno nti mabɛhunu sɛ ampa asoɔdene ɛwɔ hɔ asoɔdene bebree no ana wɔ hɔ ɛnɛ nkurɔfoɔ mu Nyankopɔn asɛm ɛnɛ nkurɔfoɔ sɔre tia wɔ Nyankopɔn asɛm ɛmfa nyɛ hwee deɛ ɛde yɛn nyinaa ba ne yɛ honhom a ɛyɛ adwuma wɔ asoɔdene ɛma mu yɛn mo yɛ enipa a ahomane no ataataa wɔn na ade a ɛma wɔnom ɛyɛ bɔne ade a ɛma wɔnom yɛ nyamera nsɛm na wɔnom ebu wɔ Nyankopɔn ne mmara nsɛm soɔ no ɛyɛ honhom a ɛyɛ adwuma wɔ asoɔdene ɛma mu honhom a etia wɔ Nyankopɔn ne pɛ da saa honhom no wɔyɛ bebree na moni ma honhom dodo a wɔnom yɛ asoɔdene ma no wɔ nsɛm a ɛbɛtumi akan mu no wɔ Makro nwoma mu na ɛberɛ Awurade Yesu Kristo atutu ahomane no ahomane efiri onipa bi mu wɔ gathering no Awurade Yesu Kristo ebisa ahonhom no sɛ wɔn din de sɛn na ahomane no ɛyi ano ka sɛ yɛn din de ɛdɔm ɛfiri sɛ yɛdɔɔso mama yɛn kenkan Makro nwoma eti num ankyɛmu nkron ɔsɛ na me din de ɛdɔm ɛfiri sɛ yɛdɔɔso yɛne de yɛ honhom no kaeɛ daa so na wɔn dodoɔ yɛ sɛn baba yɛntoa so nkenkan da wɔsrɛ no pii sɛ wɔn nyi wɔn mfiri wɔn mpamo wɔn mfiri kuro no mu na mprɛko dɔm bi wɔ bɛpɔ no nkyɛn hɔ a wɔredidie na ahomane no nyinaa srɛ no sɛ pam yɛn ma yɛnkɔgu mprɛko no mu na yɛatena wɔn mu dumiɛnsa na ɔma wɔn kwan na ɔhomfin no firi adi kɔhyɛne mprɛko no mu na mprɛko no nyinaa bɔɔ kiridi sane ɔbotan kronkron no kɔguu ɛpo no mu na wɔbɛyɛ mpem na wɔtete wuwui ɛpo no mu mɔnwene ho mprɛko ahena na ɛwɔ hɔ ahomane a wɔfiri wɔ nipa baako pɛ mu abra Awurade Yesu Kristo apam ahomane ne firi saa wɔ nipa no mu no da ɔsɛ ne din de ɛdɔm brafo kasa mu no da Yesu ebisa wɔn sɛ mo din de sɛn na wɔbua sɛ me din de ɛdɔm ɛfiri sɛ yɛdɔɔso ɔsɛ me din de ɛdɔm ɛfiri sɛ yɛdɔɔso ɛrɛti ayɛ ahomane dɔm ɛna nɛte nipa baako pɛ mu abra yɛpam wɔnom no wɔnom srɛ kwan firi mprɛko no nkyɛn na mprɛko no kɔhyɛne ahomane no kɔhyɛne mprɛko no mu no na wɔyɛ mpem mmienu mprɛko mpem mmienu ɛno nti saa ahomane a efiri wɔ nipa baako mu no mpo dɔɔso sene mprɛko no mɔnwene ho nipa baako pɛ ahomane a wɔfiri ne mu mpo dɔɔso sene mprɛko a na ɛwɔ hɔ nom ɛfiri sɛ yɛbɛnya adwene bi afa asɛm ɛdɔm no ho a anaasɛ legion abra wɔtwerɛ kronkron wɔ asomafoɔ no wapɛn so
wɔ Roman ahennie no Roman ahennie mu no ɛfiri sɛ Israel ɛka Roman ahennie no ho saa abere no na sɛdeɛ asɛm ɛdɔm no asekyerɛ ɛteɛ ɛwɔ Greek kasa nkyerɛaseɛ no mɔma yɛn kenkan ɛdɔm asekyerɛ kyerɛ sɛ asraafoɔ a wɔn dodoɔ ɛsonsono wɔ mmerɛ ahodoɔ mu na Augustus apɛn so no na nkama yɛ sɛ n'asraafoɔ no ɛyɛ mpem 6,870 yɛn yɛ mmarima nko mfata ho wɔn a wɔnam fam asraafoɔ wɔnam fam yɛ mpem 6,100 ɛna pɔnkɔ so tesefoɔ yɛ 726 enti twerɛ kronkron no free bra yɛ twerɛ kronkron no si yɛkasa dɔm a ɛyɛ Augustine Caesar apɛn so ɛbra no ɔyɛ amrado wɔ Roma no yɛkasa ɛdɔm a kyerɛ sɛ wɔn dodoɔ yɛ mmarima mpem 6,926 enti sɛ ahomane no ka sɛ wɔdɔɔso wɔn din de ɛdɔm a na yɛnum ne asraafoɔ dɔm anaasɛ ɛdɔm dodoɔ a na wɔwɔ hɔ ɛbra wɔtwerɛ kronkron yɛkasa dɔm a na asekyerɛ no sɛ yɛnum yɛ ɔmo yɛ mpem ɔmo kɔ mpem 7 da yɛnum yɛ ahomane ahodoɔ ati yɛnum yɛ mprɛkokuo Avrese ahomane ne amprako ne mpo ampene sɛ ahomane ɛbɛtena wɔn mu ante sɛ deɛ SDA foɔ no ɛkeka no ɔmo deɛ ndie ɛyɛ gyimie mmorosoɔ ɛfiri sɛ wɔn sɛ mprako ne te ahomane mu ɛnyɛ nokorɛ da ahomane no akɔ mprako no mu ɛfiri sɛ wɔn srɛ kwan efiri Awurade Yesu Kristo nkyɛn ɛfiri saa nipa no ne nkwa na nyinaa mu na wɔte abɔdan mu ɔte baabi a yɛsie nipa ɛna wɔn ateatea mu na wɔpirapira ne ho na ne ho adene na yɛde nkɔnsɔnkɔnsɔn gu ne mpo a wɔtumi ɛtetem obiara ntumi mpo ɛnhyɛ ne nso ɛtumi nhyɛ ne so ɛna obiara ntumi nkyekyere no na abura Awurade Yesu Kristo ɛpam ahomane ne free ne mu no ɔsɛ medin de ɛdɔm ɛfiri sɛ yɛdɔɔso abura wɔn srɛ na sɛ wɔsrɛ no mpo sɛ ɔbɛpam wɔn ma wɔmpam wɔn ma wɔn kɔhyɛ ne mprako no mu na Awurade ɛma ho kwan deɛ hia ne sɛ wɔn bɛfiri onipa no mu aroti mprako no wɔn kunkum wɔn ho na nsɛm a SDA foɔ no ɛkeka no nyɛ nokorɛ sɛ ahomane ɛte mprako mu ɛnyɛ nokorɛ SDA foɔ ɛkyerɛkyerɛ atoro bebree SDA foɔ atoro a wɔn mo kyerɛkyerɛ na dɔɔso sene mprako na ahomane no kogu wɔn mu no ɛfisɛ mprako no mpo kaa sɛ ɛyɛ sɛ yɛbɛwu sene sɛ ahomane bɛtena yɛn mu nti mprako no kogu nsuo no mu ewuwuyɛ ɛma ahomane no kaa nsuo no mu nti ahomane a wɔkɔ mprako no mu no mprako no kunkum wɔn ho nti ahomane bebree no ana ɛkɔ so wɔ wiase na Awurade Yesu Kristo aka no Mate nwoma etidumienu ɛnkyɛmu 43 na sɛ honhom firi no firi wɔ nipa mu a okokyene akɔreyɛ so na wɔhwehwɛ wɔ home
na wonya bi hana wose mesa ne makomeda na mefiri mu mebaaye no mu na oba abato se edampan waprapra mu na wasiesie mu na okọ na wakofa ahonhom enson foforo a waye bone se na no ka ne ho na wabɛhyɛne mu tena hɔ na wonipa no akyire yi asetena yɛ bɔne se ne kane diɛ no saa nso na ɛbɛyɛ enne emma abɔnefoɔ yi anonti ahomane anase nipa wonto atoaso bɔne te sɛ Kristo watamfo no mu a wɔwɔ tete mmere mu no nipa baako ahomane enso na tene mu na sa ahomane ne firi ne mu a wamo chinchini ndisa ahomane firi wɔ nipa mu a wɔn mu ni baabi ara te saa wɔ nipa no sɛ ɔma ahomane ne kwan na wɔbɛtena ne mu a wɔbɛtena ne mu na mo se Nyankopɔn tumi betumi yanam Nyankopɔn tumi betumi atutu ahomane no afiri onipa ne mu nanso sɛ ahomane ne firi mu na wɔma ho kwan a ebetumi ya asane ya ba betena mu bio awso obeto sɛ dampan no wasiesie mu a akɔpɛ ahomane foforo enso a wɔyɛ bɔne kyɛne no wɔka ne ho asa wɔma saa ahomane ne kwan ma wɔn betena wo mu a wɔbɛyɛ nwɔtwe na wɔbɛyɛ abɔnefoɔ mpo wasene biribiara yɛni abebu a awɔ twerɛ kronkron mu na yɛnim na nneɛma ene ɛkɔso ɛwɔ yɛmmere mu ipadodo wɔn ana ene wɔyɛ abɔnefoɔ afisɛ ahomane na ɛte wɔ nipa mu na emfato sɛ yɛpam ahomane bi firi mu na wɔma ho kwan ma ahomane no san ba betena wɔ so a ɛpa atrɛ sɛn twerɛ kronkron akwan so sɛ wɔma ho kwan ma no asan abatena wɔ so bio no asekyerɛ ne sɛn ɔma yɛn kenkan Petro ngoma ɛtɔ so mmienu ɛti mmienu ɛnkyɛmu aduonu na sɛ wanam Awurade ne agyenkwa Yesu Kristo ho nimdeɛ so adwane wiase fi na wɔtoatoa wɔ mu bio din kuku a wɔn akyire asetena adane wɔn bɔne akyɛ ne kane deɛ no anonti butayenti ene nipa bɛyɛ abɔnefoɔ ma ne borosoɔ ne se na sɛ wonya behunu Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ wie na wobehunu Kristo na afei wɔma wo ho kwan ma ahomane edi wo so nkunim ana wo sɛ di bɔne a woyɛ no mu nkukuo bio die a ɛneɛ akyire asɛm nie obɛ nipa bɔnefoɔ akyɛne yɛ na wote yɛ kane no adeti na bɛ nipa bɔnefoɔ akyɛne kane deɛ ne fisɛ kane no na woyɛ ɔkɔwensani na wo akɔwensafoɔ honhom ebi a enubɔne no makokwawo ɛyɛ ahomane adwuma ɛbɛma wo wɔpɛ bi ma watoa so ayɛ bɔne saa mfato ho twerɛ kronkron mu yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ akɔnɔ bɔne ebinom akeka sɛ mema no ɛya mede yɛnyɛ ma no na ɛya na meyɛ pɛmpɛm ɛba twerɛ kronkron ma memfa nsio nipa binom wɔn ma wɔn ho ada maboro so wɔn yɛ dwamanfoɔ ahohwie na wɔwɔ wɔn mu ɔpɛyere bɛboro baako ɛna dodoɔ no ayɛ atorofoɔ nipa bebree no ana wɔwɔ hɔ atoro honhom ɛwɔ wɔn mu yɛnum nyinaa yɛ ahomane a ɛma nipa ɛyɛ
and my bonnet say, dear King Can and Tempan Bɛka say, can now your covering seni. Na afei waba kunu sɛ ɛyɛ mfomsoɔ na wogyae akyerɛkyerɛ Onyankopɔn nsɛm na sɛ wosan kɔyɛ bio a ɔhomane a ofiri wo mu no na wosan di wo so nkonim bio a deɛ saa ɔhomane ne bɛyɛ ne sɛ ɔbɛkɔ akɔfa ahohom foforɔ a wɔyɛ bɔne sene no aba bɛka ne ho na wasan ba bɛtena wo mu kane na ɔyɛ ɔkɔwensani nko a ɛnɛ foforɔ bɛka ho a ɔbɛyɛ ɔkɔwensani ɔbɛyɛ odwamanfoɔ ɔbɛyɛ ɔkorɔmfoɔ ɔbɛyɛ owudifoɔ ɛfiri sɛ ahomane bebree no aba bɛtena wo mu na Twerɛ Kronkron ne sɛ wɔn mo yɛ ewiem atumfoɔ ne ahomane a awɔ soro hɔ no mo tete wiem mo tete soro nyɛ Nyankopɔn ahene mu na wɔn mo teɛ ɔsoro a wɔma wɔ ani so a wokunu na wɔn mo na wɔn mo tete nti ɔsoro hɔ no no anaasɛ wiem yɛ wɔn ahomane tete hɔ na awanum na ahomane nso wɔ awanum na ahomane ne na yɔnkofoɔ ɛteɛ wɔn nso aban na bibiara wɔn bɛkɔ biara wɔn daadaa nkorɔfoɔ na yɛwɔ nipa bebree no na wɔ hɔ a wɔn mpɛ sɛ wɔbɛgye Onyankopɔn adie ɛnɛ nkorɔfoɔ pii na wɔn gyidie wɔ Onyankopɔn mu nti faako a dodoɔ no anyi wɔ Onyankopɔn nie no ahɔnom na ahomane ɛte nti anuanom sɛ mokɔ nkuro a wɔn nyi wɔ Onyankopɔn nie so a monhwɛ mo ho so yie ɛfiri sɛ yɛwɔ ahomane bebree yɛwɔ asoɔdene foɔ pii mpo aman a yɛnim wɔn wɔ wiase afa na nyinaa monhwɛ mo ho so yie sɛ motutu kwan akɔ amanɔne a monhwɛ mo ho so yie ɛfiri sɛ aban anaasɛ wɔman a n'aban anyi wɔ Onyankopɔn nie sɛ motu kwan akɔ aburokyire a nkuro a wɔn nyi wɔ Onyankopɔn nie no ma monkɔ ɛfiri sɛ wɔn aban tirimu ɛden sɛ NPA sukuufoɔ no wɔn yɛ tirimɔdenefoɔ wɔn kyerɛkyerɛ sukuu nkwadaa sɛdeɛ si die wu na onye North Korea nkwa na communist aban a yɛnye Nyankopɔn nie wɔ mpo mmeammea ahodoɔ na sɛ wokɔ beaeɛ bi anaa mfato wokɔ India na akɔka Kristo ho asɛm a Hindufoɔ bɛkum ahomane bebree no na ɛwɔ hɔ nti anuanom wɔhwɛ mo ho so yie ampa sɛ yɛwɔ ahomane wɔ hɔ na yɛnom ne nneɛma bɛtumi yɛasi a awɔ Twerɛ Kronkron no mu yɛwɔ mmeammea ahodoɔ wɔ wiem na obisa sɛ bia nipa bi tete wiem a nipa biara ntete wiem ɛfiri sɛ ewiem hɔnom anaasɛ ewiem kɔ wiem ne ɔsoro abɔdeɛ bi nom so a ɛntumi mma wɔn nkwa anaa ɛntumi ma wɔn ntena ase sɛdeɛ wobɛtumi anya akwanya tena asase yi so abere a wonwuo ɛfiri sɛ hɔnom no ɛntumi mmoa nnipa nkwa abɔde mu nyansapɛ adesuafoɔ dodoɔ no akɔ hɔnom akɔdi ho adanseɛ na ɔkwasɛm a ɛwɔ mu hɔ no sɛ wɔde aba abɛto dwampo sɛ akwanya a ɛwɔ mu hɔ sɛ nnipa bɛtumi akɔtena ewiem no ɛyɛ akwanya a ɛntumi nsi wɔde nsɛm bɛto dwa bɛyɛ wɔde bɛto dwa 1998 mfirihyia mpem baako ahankron ne aduɔkron nwɔtwe ne mu na saa nhwehwɛ mu yi m'ani gye ho afiri sɛ yɛne deɛ Twerɛ Kronkron no ɛɛseɛ ɛnyɛ abɔde mu nyansapɛ adesuafoɔ nti na mɛgye Twerɛ Kronkron no die Twerɛ Kronkron no nti na mɛgye abɔde mu nyansapɛ adesuafoɔ nsɛm a wɔde abɛto dwa no adi Onyankopɔn bɔ asase sɛ ɛnyɛ nipa tenabea ɛni abɔde yɛ foforɔ biara na sɛ wiase foforɔ biara a ɛbɛtumi aboa nipa nkwa ɛna sɛ yɛbɛtwene abɔde mu nyansapɛ ho a
ɛdi ho adanseɛ sɛ Twerɛ Kronkron no ka no korakora nsana abode mu nyansapɛ de suafoɔ bɛkunu ɛfiri sɛ ɛfiri berɛ abode mu nyansapɛ de suafoɔ kɔyɛ nhwehwɛmu yi de bɛto dwa no na Twerɛ Kronkron no aka dada 0,0001. It is almost nil, no? Maximum possible number of planets in the universe. Mpo ko wie mu a se akwanya obetumi anya so betumi akotena wie mu no wotiche mu a eye wotiche mu empredu emmo ho aduonu mienu kura unya saa akwanya no na anya eno nko na wan mu hunu ye wo efrinhye aduonu a abesene na ewiem hwehwemufoɔ akwa ye hwehwemu foforo ababatu dwase ye wo soro abode bebre ye wo soro ahodoɔ pii no na wo moye mu hwehwemu anaasɛ ewiase ahodoɔ na wo wiem hɔ na asoro abode ahodoɔ anaasɛ ewiase ahodoɔ ɛwɔ ewiem hɔ no no bɛyɛ apepepem ahabaako na kwanya ubetumi yenya kwakotena ewiem hɔ no no ɛyɛ kwanya empre ananjechemudu emmo ho aduonu mienu entimi nsi okɔ wiem a ɔsoro abɔde bebrebe ɛwɔ hɔ no nyinara na ewiase ahodo ɛwɔ soro hɔ no ɛbɛyɛ mprahe 10 raised to the power 22. Akwenya betumi yesi no. Ase akwenya betumi yenya. Akotena ewiem ho na amawo enkwama watena ase no. Akwenya apepepepem etumi isi. Na ye nimu a nipa inimu wo ayenku ntemu abode nyansa pedi suafo na wona osua osoro abode ye ho niyama nhwemu a won da babeto dwa odi enya ahotoso betumi aka se ye bro onipa da sani adwene so se akwanya no ba komponi ho odi ye 100,000 trillion apepepemuno akwenya ba akopekora ni mu sa woko ewiemu a sa de nipa timetena asase so no sa akwenya ni bi ni honom na ade na Twerɛ Kronkron no reka ahemfa na Nyankopɔn abɔde nipa Nyankopɔn abɔ wɔn no afa hene na wɔn betumi atena wɔma yɛnken kana asomafo no nyuma etidu nson ankyemu aduonu nsia na wɔma nipa ma nyina frimoja baako mutena asase so nyina hwɛ asase so nyina asase so ahemfa na nipa betumi atena ahemfa na Nyankopɔn bɔ nipa sɛ wantena waso wɔbɔ nipa sɛ wantena asase so nyina anu nti wokɔ wiem ma wonkɔnkɔhunu alien ana wonkɔhunu nkrɔfo huhu bi wɔ wiem ana wokɔ yɛ nsoroma ma wonkɔhunu nipa bi wɔ ɛma mo nyini yɛyɛ UP so konkɔda gyimifoɔ mesra mo ada mo anidie ne kuta mo no mo ho ban Twerɛ Kronkron no akwan so no nipa dasani biara anasa dansie biara eni ho akyerɛ sɛ wokɔ wiem a nipa bi nim tete hɔ a wɔyɛ abɔde foforo te sɛ nipa mo tete hɔ nya no kore na adan na sɛ bit nipa tete wiem a nipa tete wiem amontwa wɔ mo mfoni ni emfa ma mɛto UP sukuu mu hɔ
ɛyɛ mfom so wafiri sɛ nnɛ sukuu nkwadaa bebree no ano mokɔ sukuu a gyimie nko a ne yɛkɔ kyerɛkyerɛ wɔnom mfato big bang nkyerɛkyerɛ ase nnipa firi no ne nkaatie mu no ɛsan so yɛ kwaseɛ kyerɛkyerɛ baako a asom kuo ahodoɔ ɛne gyidie kuo ahodoɔ mu adi kamfoɔ ɛtɛ akyire ɔmo nyinaa taa saa gyimie yi akyi na akwenya ɛnyɛ no koraa sɛ Onyankopɔn abɔ nipa firi wiem daabi Onyankopɔn bɔ nipa firi asase yi so ɛna ohu nkwa ho megu ne hwene mu nipa mfiri nnu mu wa obegye adi sɛ nipa firi nnu ne nkaati mu so wa ade gyimifoɔ ɛfiri sɛ Twerɛ Kronkron no kaa sɛ Nyankopɔn bɔ nipa wankasa nipa firi nnu mu deɛ yɛfrɛ no wabɔde mu nyansa pa Adesua mu sɛ ɔmo sɛ nipa firi nnu mu no nyɛ no korɛ nipa firi wɔ nipa baako mu nipa nyinaa firi wɔ nipa baako mu nipa wɔ asase so nyinaa firi wɔ nipa baako mu na awoɔ mu ahyɛ nsodeɛ so ne yɛnam ade hu ne yɛ sɛ nipa te wiase nyinara efiri ɛyɛ awoɔ baako pɛ mu ana mo firi nipa baako pɛ mu ɔma yɛhwehwɛ abode mu nyansa pa Adesuafoɔ ɛhwehwɛ mu yɛ ɔmo da ba bɛto dwai yi mu ɔmo sɛ wɔ ba baako mu saa waba baako yi mu na nipa nyinaa firi sɛ wopɛ sɛ wohunu baabi a wobi firi a ɔmaame mu na wobɛhunu ana wɔbaa mu na wobɛhunu baabi a wo nipa yi firi na nɔkɔ asɛm no wɔ Twerɛ Kronkron mu dada sɛ nipa nyinaa firi Hawa mu nɔkɔ asɛm a wɔ mu no sɛ Twerɛ Kronkron no aka no dansa na abɔde mu nyansa pa Adesuafoɔ ba bɛhunu ɔma yɛnkenkan Genesis nwoma atimi yɛnsa nkyɛ mu aduonu na Adam tɔɔ ne yere din Hawa ɛfiri sɛ ɔno na wɔyɛ ateasefoɔ nyinaa na Hawa ɔyɛ ateasefoɔ nyinaa na ateasefoɔ nipa ateasefoɔ nyinaa maame ne Eve anaasɛ Hawa na ewiase mu pɛ ɛna nipa betumi atena na Onyankopɔn bɔ ɔbaako pɛ nipa baako pɛ a wɔn mu na nipa nyinaa befiri aba bebisa na adanti na nya Adam mu na nipa firi ne yɛsɛ Hawa mu ɛwɔsɛ Twerɛ Kronkron ne sɛ ateasefoɔ nyinaa ɔpɛ baabi a wɔn mu firi a wɔn fira wɔn maame mu efiri awoɔ mu ahyɛ so ɛfrɛ sɛ mitochondrial DNA ɛnum na efiri sɛ awoɔ mu ahyɛ so deɛ no yɛbɛtumi adi akyire hu baabi a onipa yi efiri barima mu deɛ wontumi hu no ɛfiri sɛ ɛba baabi a nipa firi ne yɛyɛ mu hwehwɛ mu a ɔkwan no yɛ baako pɛ nipa baako pɛ mu na mbɛhunu saa kwan no ɛyɛ wɔ baa mu na si yɛyɛ hwehwɛ mu ne yɛbɛnam kwan bi so wɔ kwan a yɛbɛtumi anam so wɔ no ɔbaa mu na ɛbɛkɔ akɔwie yɛnyɛ abode mu nyansa pa Adesuafoɔ yɛnsua nwoma nnuru akyire ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu na sɛ ɛba ɛnam a ɛhɔnom na wobɛtumi yɛhunu baabi a onipa bi firi ɛfiri sɛ ɛnam na wobɛtumi yɛhunu onipa bi ase afiri na ɔbaa ɛna nim ne mma no ɛpapa ɛnti sɛ ɔbaa no betumi akyerɛ abɔfra no ɛpapa botaeɛ ne sɛn ayɛ mekae maame bi a wawowo mma pii na ne mma no nyine nyina na yɛ papa ne mma na ebi a ɔbaa no yɛtɔ ne mnaa no wɔfa mu nyinsɛ ne yɛ anaasɛ okunu wugya no ɛna ɔkɔware foforo eti sɛ yɛbɛhwɛ awoɔ mu ahyɛnsodeɛ kwan no a wobɛhunu baabi a ɛbɛkɔ akɔwie na mmom sɛ wonam ɛna anaasɛ wɔbaa no so na ɛbɛhwehwɛ baabi a nipa firi a
ye nyinaa bɛkɔ akɔwie wɔ nipa baako pɛ mu ɛyɛ Hawa mu nti Hawa anaasɛ Eve mu na nipa nyinaa firi na abodom nyansa pɛ de suafoɔ adi ho adanseɛ sɛ nipa nyinaa efiri Eve anaasɛ Hawa mu nipa mfiri ade ne akaatiɛ mu na ɛna wokɔ sukuu pɔn ahodoɔ mu a kwasiadeɛ nko a na wɔanom kyerɛkyerɛ yɛkyerɛkyerɛ nneɛma a efiri nipa wɔnye wɔ Nyankopɔn enie ɛnyɛ nokorɛ abodom nyansapɛ de sua yɛn ankasa mu mpo na ɛsan di ho adanse ɛsan tia wɔn mu nkyerɛkyerɛ abodom nyansapɛ de suafoɔ sɛ nipa awɔ awoɔ mu ahyɛnsodeɛ aduanan nwɔtwe aduanan nsia ɛyɛ 46 chromosome sɛ yɛkɔ wo ne onnompe mu akwaa emu ahyɛnsodeɛ wo nipadua mu akwaa yɛka ne nyina wo nipa biara wɔ awoɔ mu ahyɛnsodeɛ aduanan nsia na ɛyɛ Charles Darwin na ɔno wɔnyɛ Nyankopɔn nie ɛna Hawkins baako nso Richard Hawkins ɔno nso yɛ ɛyɛ adoe baako a yɛfrɛ no ɛyɛ Dawkins ɔno mpo deɛ wawu ɔno nso yɛ adoe ɔgye din wɔ mu a wɔnyɛ Nyankopɔn nie mu no paa wɔn deɛ sɛ nipa yi nsɛm a wɔn keka nyina wɔn gye di wɔn yɛ nnoe kue foforɔ baako ne Richard Dawkins ɔno nso adoe baako ne no Richard Dawkins deɛ ɔno da so te ase na Stephen Hawkins na wawu ɔno nso adoe baako no ɔno wawu na wɔn wɔn din no biribi wɔ mu Richard Dawkins ni IN in the twatoɔ Stephen Hawking Richard Dawkins and also IN the twatoɔ ɛna deɛ ɛyɛ deɛ ɔbɔ wɔn kwasi adeɛ no ho dero no yɛ Charles Darwin wɔn din nyinaa adeɛ baako wɔ mu IN the twatoɔ na ɛkyerɛ na mɛkyerɛ wɔ saa adeɛ no ase kyerɛ wɔn a wɔn nyɛ Nyankopɔn ni no nipa wɔn nso Nyankopɔn te ase no sɛ wɔn yɛ abɔde mu nyansapɛ de suafoɔ daabi wɔn mede wɔn nyɛ abɔde mu nyansapɛ de suafoɔ ma yɛfrɛ wɔn abɔdeɛ mu nyansapɛ gyimifoɔ a yɛnu yɛ ho se yɛbɔ wɔn ɛfiri sɛ nipa firi nnue ne nkaatie mu a ɛbaa ne sɛ na nnue ne nipa ɛyɛ awo mu ahyɛnsodeɛ akɔ a ɛnyɛ pɛ biribi afiri mu adeɛ afiri mu no yɛ Nyankopɔn nti ɔmo ntumi hunu nokorɛ no ɛfiri sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ nipa yɛwɔ awo mu ahyɛnsodeɛ aduanan nsia na saa awo mu ahyɛnsodeɛ aduanan nsia wɔ yɛ nipadua nyinaa mu no yɛ nipadua nyinaa mu no deɛ ɛbɛtumi ahunu no wɔ yɛ nipa nipadua nyinaa mu no yɛ awo mu ahyɛnsodeɛ akwa ɛyɛ aduanan nsia na awo mu ahyɛnsodeɛ akwa ɛwɔ nipa mu no ɛyɛ aduanan nsia ɔbarima ho nsuo ɔbarima deɛ ɛyɛ awo mu ahyɛnsodeɛ aduonu mmiɛnsa ɔbaa kosua no emu ɔbaa mu nso ahyɛnsodeɛ akwa na efiri ne kosua mu no ɛno nso wɔ awo mu ahyɛnsodeɛ aduonu nsia anaasɛ aduonu mmiɛnsa 23 chromosomes yɛnom ne awo mu ahyɛnsodeɛ akɔ a ɛwɔ yɛ nipadua mu a yɛnyɛ firi yɛ maame nom ne yɛ papa nom nkyɛn ɔbaa no bɛma awo mu ahyɛnsodeɛ aduonu mmiɛnsa na wɔ barima no nso ama awo mu ahyɛnsodeɛ aduonu mmiɛnsa te sɛ kohyia kosua no a na sɛ ɛfrɛ a na afei abɔ ade foforɔ abɔ nipa aba wiase na ɔbarima no ho nsuo awɔ awo mu ahyɛnsodeɛ aduonu mmiɛnsa nti ɔbarima no ho nsuo ɛyɛ awo mu ahyɛnsodeɛ ekuta awo mu ahyɛnsodeɛ aduonu mmiɛnsa no sɛ ɛkɔfra ɔbaa no nso kosua
no sukuta aye awo mu ahyenso de awo oba mu no a na afi akwakoye awo mu ahyenso de aduanan insia nti efra na abo nipa ano na ma yenye nipa abode bi nyansa padi siafo anim adakotafo anim anuanom nipa awo mu ahyenso de aduanan insia no mama ye mfanti dwabra meka ho asem awo mu ahyenso de aduanan insia awo nipa mu no eyeso no kufri de wo noe ne enkatie mu eversen enkatie mu no enkatie mu awo mu ahyenso de ye aduanan wotwe na ya wo abode fufuro bi anasa mo fufuro bi nso wo ho no mo a wanom nso wo awo mu ahyenso de aduanan insia na so noe mu de bro aduanan wotwe na so ade ba ko a ye nwanwan ewo mu ne se enipa ne enwe anasa nkatia no ahyenso de mu ensonso ne ye eyemiyinu enipa ya sono kufri nkatia na nsonso ne da enipa ne nkatia mu no eye ahyenso de anasa awo mu ahyenso de miyinu na ade ye nwanwan ne se na sa awo mu ahyenso de akwa miyinu na eye sonso ne ye da enipa ne nkatia ntemu no si ye kwa akohwe nucleotide anasa awo mu su akwa yenya no enipa mu no a eye sonso ne kase da ntemu ne opepem adio wotwe wo nipa wodiye ene nipa akwa sonso ne ya eda enipa wodiye enipa akwa ne nipa sum no sonso ne ya na ye apepem anasa apepem adio wotwe mama yanken kan Korintofo nwoma dikan eti aduanan eti dunum anchemu aduasa enkron na Twerɛ Kronkron se enam nyinaa nya pe asono enipa nam asono entotebo nam asono enoma nam na asono empata nam anasa empata de nti wonipa nam ayesono ko free jata honam sebo honam katia honam as enye nam nyina na ye pe asono nipa nam asono entotebo nam asono emo nam na asono empata de ye ya bode mu nyansa pe nimdie ade biara awanu ye wo Twerɛ Kronkron mu ansampo na abode mu nyansa pe Adesua benya fidi a yade hwe ma wanketenkete de yade ba ni wantumi hunu no na Twerɛ Kronkron no akadada ansana abode mu nyansa pe Adesua ba hunu se awo mu ahyenso de akwa na asono enipa de na asono nkatia de no na Twerɛ Kronkron no akadada dansana abode mu nyansa pe Adesua ba hunu na weba nipa namu a sonso ye da enipa nam ana nipa honam dua na enkatia de ntemu no ye ayen sonso ne ye apepem adio wotwe ye kenkan Korintofo nwoma edikan etidunum ntemu aduasa nkron enam nyina nyepe asono nipa nam asono ntotebo nam asono emo nam na asono mpata de makuno enipa nam ayesono ku free entotebo de asono ntotebo nam na asono nipa nam ye ne ade a abodem nyansa pe Adesua akunu eba nam eba ne wedie ni mu eba honam dua ni mu a eba nipa honam dua mu a nipa honam dua mu akwa ne mu ahyenso de ne mu nneoma ne yesono ku free no ne nkatia de na so saa nkrofo yi a yanyi wanyankopɔn nie na wa mo se nipa free no ne nkatia mu no kwase ade ba ko wo mu so yade a
Nasa ne mmerɛboɔ sɛ yɛ wɔn kɔma yɛ nyi ade ya nasa kantia mmerɛboɔ ma no opɛ nipa deɛ nso wokuro yɛ na ɔsi nipa firi no mu na ade na wonya akoma yade a wo se yɛ ma wo nipa akoma wonkɔnkɔgye nkantia deɛ saka me do kutani a wa obegye di sɛ nipa firi no wo akoma yade be ma wo nipa deɛ ɛno deɛ na bɛkɔ akɔ yi abɛhyɛ wo deɛ no mu na resɛ bɛyɛ adwuma sɛ wo na ɔsi yɛ firi no ne nkantia mu na so me hunu abode mu nyansa pɛdi suani biara na adwene yɛ adwuma ɔyɛ obi akoma sɛ na sɛ yɛ ma na akoma foforo na yɛ sa akoma no a yɛkɔgye akatia na sɛ ɛyɛ adwe akoma ɛde bɛhyɛ nipa na akoma mu wa mo nyɛ ɛna nkrofo ya yɛse wɔ nyankopɔn te ase na yɛse nyɛ nyankopɔn na bɔ nipa na nipa firi no ne nkatia mu no ɔmo kora yɛ ade yɛ nkɔgye nkatia akoma ya pɛ nipa deɛ ɛnuanom Twerɛ Kronkron no ani abode mu nyansa pɛ ne mu deɛ ne yɛ baako ɔmo boa wɔn ho ansa kora na abode mu nyansa pɛ de suafoɔ bɛgu no ewiase nyinaa enipa wɔ wiase nyinaa wɔn mo firi wɔ baa baako mu na abode mu nyansa pɛ de suafoɔ edi ho adanse yɛ firi mitochondrial DNA awɔ mu ahyɛnso de akɔ a nkanka wɔn a wɔsua ade wɔ sukuu pɔn mu no Wana wanye Twerɛ Kronkron ni a wɔn kyerɛkyerɛ saa sukuu pɔn mu no ya daadaa nkwadaa no kwasi adeɛ nko a ne yɛkyerɛkyerɛ nkwadaa no wɔ sukuu mu na sɛ wo a wonye Nyankopɔn ni yɛtumi kyerɛkyerɛ wɔ sukuu mu a Twerɛ Kronkron wɔ tumi pie sɛ na wɔ sɛ bɛkyerɛkyerɛ sɛ nipa mfiri ne nkaatie mu na sɛ wɔkɔ United States of America US amampanyin nyinaa ɛde wɔ Nyankopɔn di Wanu nyinaa ɔmo nyinaa nsa na yɛ bɛma wanu mu adwuma no ɔmo de ɔmo nsa to Twerɛ Kronkron ne so edin se ɛkantam awɔ America kabema menka bi amamuo mu ɔmo nyinaa de ɔmo nsa si Twerɛ Kronkron ne so ɛka ntam ansa na ɔmo tuma ba bɛyɛ wɔ mampanini ano nti na medie enye mani wuda se meka se megye Twerɛ Kronkron di every say America mampagina aduana wɔtwe gina ta amachi omo nyina gye Twerɛ Kronkron di na abode mu nyansa pɛdi suafo a omo wɔ nyansa na nipa ni gye wɔn ho nyina so ta amachi wɔn a wɔnye wɔ Nyankopɔn nie na mene wɔn mo wɔ asɛm sɛ wɔn a wɔso wɔnye wɔ Nyankopɔn nie a ɛyɛ wa wasɛm na sɛ wo no wɔ ho kwan tumi kyerɛkyerɛ nkwasiade ne gyimi a mɛso me wɔ ho kwan sɛ mɛkyerɛkyerɛ nyansasɛm sɛ de bɛyɛ nipa ɛma mɛyɛ gyimifo wɔ sɛ wo dɔ wo nyɔnko nipa dɔ wo tamfo dɔ wo maame dɔ wo papa hwɛ wo foɔ na sukuu nkwadaa a mo maame ne mo papa no tete wɔn mo wura mo de mo kɔ sukuu nkosua de a mo kɔyɛ mo kosua tutura asɛm akɔtena wura kunkum nipa na eba ne sɛn yɛ kyerɛkyerɛfoɔ gyimifo a wɔne Nyankopɔn ho suro kyerɛkyerɛ sukuu nkwadaa no eniama eni kwan sɛ wɔkyerɛ epo Filipia ma no mpo mampagine taamachi ofisa Filipia ma no mampagine yida bi esi wɔ sɛ ɛda yɛ frɛ no Twerɛ Kronkron afahyɛ Filipia ma mu yɛdi Twerɛ Kronkron afahyɛ saa da no yɛkyɛ Twerɛ Kronkron kwa ɛyɛ Twerɛ Kronkron afahyɛ ɛwɔ Filipia ma mu obia nkɔ adwuma obia de bedi Twerɛ Kronkron afahyɛ ɔmampagine de tɔte ayi saa da no wasi wɔ menya wa manyoni ebinom sɛ ana onu abaro mele ya amanwasɛm meme ya amanwasɛm meka no kra no akyerɛ meme ntaa obi akyi meni obi afa asɛpɔ meni obi afa kra no a ɔmampagine de tɔte ɔwɔ nyansa pi Avose obi kasa oni nyina so na ansa na eye akokɔ ba bɛda ne akokɔ no anya hwɛ no watu kosua ansa na akokɔ ne mpo bedede ansa na akokɔ bedede ne anya hwɛ no watu kosua ma wo iza akokɔ edede gu wasumu a anya hwɛ watu kosua ma wo
Ebi mo an mo ni kosua kra na edede hunu gu wosu. Enti yesa ni nipa wan mo nyansa enante. Enipa wanom awe dibira kese Omampegini Philipia mampegini DWUAMDIE mampegini aduana watwe nyinara agyanyankopɔn di gyetwera kronkron di. Wa mo nyina gidi sɛ nipa mfiri ne nka atie mu. Te sɛ big bang nkyerɛkyerɛ. Awo sɛ ye botugu. Ebi won man nkrɔfo kasa ye ne nyina soɔ. Na so mpa wo kasa firi adanse ne nyina soɔ mu. Efiri twera kronkron nkrɔfo mpa sɛ obegye di. Una bara ma dwo sɛ me de agya meka ye ne sɛ onuano nse misa obi sa ye no. Ne se misa obi sa ye no. Akwa ye se eye nchiato eno ne ma no yi. Twera kronkron ne se Onyankopɔn bo nipa firi fam dotie mu. Na so bra kai emma ye no. Obedi no watumi ahwɛ ne mu sɛ nipa be free saa abro ne so waba. Onyankopɔn na wonni atro no waka. Na nipa efiri nipa baako mu. Tiwawu de me patch and anu ne baremali. Pepe pese de twera kronkron no eka no. Na akwenya ese nipa free enu ne nka atim ne ntumi sida. Mercury, may Venus, may Earth, o merong Mars, merong Jupiter, may Saturn, may Uranus, may Neptune, may Pluto, meron pang iba-ibang mga planets na ang pangalan ngayon sa iba-ibang parte ng universo mga planet na ang pangalan numero na lang. Kinapos na sila sa pangalang ipapangalan sa dami. Numero na lang Yung isang akwenya ni ntumi sida. Akwenya biara ni ho. I don't see monkope obia obetumi akekan na ma meka kire mo no abomo wan betumi akọ wiem akonya baabi a nipa betumi atena se de nipa tumi tena sasi so awo se ensroma mo anu ahodo wo mo hunu dia ye mfa ma wonom ayakase ye obaku yakwaku friend se Kepler 22b. Hey, was a send your Kepler, no see we as a foforo. As so channel yasa see a friend of Kepler, and no see a planet of foforo. As I say, we are no a mushia to say we are. Na a car, the abuni say a we are cuneiform G type. That's all shy. High kakana waso na 26 ng gawa. A very scientific verse in the Bible. Sa balat ng buong lupa, doon mananahan ng tao. At ang tao nag-umpisa sa isa na mag-asawa. At ang lahat ng tao galing kay Eva.
Pinanganak ni Eva lahat ng tao sa kanya, umpisa lahat yan. And it is proven by another branch of science that proves the mitochondrial DNA. Na yun din ang pinagbabatayan ko para paniwalaan kung na marami pang talata sa Biblia, ang scientific na tata na iba ang tao sa hayop. Ang laman niya magkaiba. Sinabi rin ni Pablo, hindi lahat ng laman magkasing isang laman. Iba ang laman ng tao, iba ang laman ng hayop. Napatunayan yan doon sa sinasabing differences ng ng chromosomes na nasa tao at nasa unggoy. Na ang sabi ng mga walang hiyang ateista, tao raw galing sa unggoy, kayo na lang ang galing sa unggoy, mga unggoy kayo. You are the ones that who came from apes. You are all monkeys. Those who are teaching that. They're teaching monkeys. You know, just to look at the apes, men are really more wonderful, beautiful than, are more wonderfully created, more wonderful than apes. Look at these apes or monkeys. Look at this foolishness of these monkey. He is peeing and goes directly to his mouth. You are a man and you're more dignified than apes. You have higher intelligence than apes, and then you will say you are from the apes. Well, perhaps he pees this way. This is how Charles Darwin urinates. These are the monkeys, the apes. Is that what they taught you in UP, that men from apes? If I will teach that, I will not teach that men came from apes, because based on the Bible, God formed enipa wodiye sosni ade nipa ntemo na ba nipa namu a sosni ade nipa nam ne nkatie nam ne ye sosni ye apepepepem adio wotwe mama yefa entodwa ade na ye nucleotide atese awo mu ahyansode nucleotide awo mu ahyansode awo wo wedie mu no na amaye unya wedie ne pedua kwa ya wo de fa ne se nuclear base ano na ma unya wedie anasa honam dua na nucleotide ano so edi ententiman awo enipa mu na ma watumi atififire ana watumi adwonso ana watumi agyawonan abodemu nyansa ɛdidisoɔ nsɛmi sɛ wɔde afɛ nucleotide DNA ano na da su da awofuo su a ekuta wɔanom no adi wɔn kwalaa mu enti a ama wotumi sa wo maame wotumi sa wo papa no nokora na tawo se ni nkukuo da na se abofra no ampasa ya wo ba impoda kutafo betumi ehunu sa abofra no ya wo ba na nya wo ba abode benyansa ɛdidisoɔ de DNA ena kyere awofoɔ no suban wɔ nkwala mu awofoɔ no su a wɔ akobofra no mu no saa awo mu ahyansode akwa na fa ne DNA no ɛno na ɛbɛkɔ ma wo ba no na yenya papa no maame su wɔ ne mu nipa bia wo bi
ate deɛ ma DNA no tumi gyina na so ne nucleotide nti yɛbɛsi dɛn na nipa afiri no ne nka tie mu ayɛ DNA ayɛ awɔ mu ahyɛ srɛ fa ne sɛ nucleotide na so nso ne yɛ dantem wɔ ne yɛ ɔpepem adio wɔtwe wɔyɛ ne honam dua mu ɛne awɔ mu ahyɛ so die mu since ne yɛ da ne nka tie ntem no yɛ ɔpepem adio wɔtwe Fatum we fie, but the mama yes, a fie. A beer then campro nurse, to say nipa campro, a fie in the bum at the campro nurse. Ya cassa fear a beer bianing in nam, not done yet in Pampro na ye, the Dukura suo, the J home, and then Pampro na naso cocono a year. Efie bia ya de aboa na aye ne ba ne sen na ya se eye aboa fie pase afrim pamprom iba po ang panggagaling ng materialis kumbaga paano manggagaling yung bato sa kawayan paano manggagaling yung unggoy yung tao sa unggoy napakalaki po ng difference yung nucleotides na pinakita po ninyo sa two chromosomes na obias ni finance free de kura so no de gye ho nyina yɛ nkampuro na obi so sini de na ne de ne abo nko a obaayɛ a wo sɛ abo da ne frim pampuro mu na baayɛ wa hwɛ nyansa be ne hu hindi magmamatch kahit konti kasi nga ang basic building block of DNA na siyo lang nagpa-pass on from the parent na what is our dwene wa adwene yɛ adwuma mpo de million difference sa nucleotides ng humans na bumubuo ng DNA ng humans. Hindi pwedeng dun sa building block magkaiba. It cannot be that the composition is different and then it will come to a point that they produces one offspring. If it's not possible that if it's impossible for apes to come from human, it is equally impossible for man to come from apes. What do you think, Brother Daniel? Or you cannot think? Well, I cannot think to those who are in situ that they came from. Na yes is dua kentene se enipa free eno nka tie mu no de kan emu da ho achinyegi a wo sisi dua se twerɛ kronkron se anya asase anya honam nyina anya pe nipa nam yes no nko ntoteboa de enso yes no nko enoma ne empata de enso yes no nko asa woje enkrofo idia that's how we mu an say wa no mo nye twerɛ kronkron ni nti anya de beje de ya twɛ ne twerɛ kronkron mu mpo wadie na sa mpo nyansa sem no wa no ma chinyegie ni mpo enen emfa abodo nyansa pedisua force sa se DNA a wanom ɛdiakyire DNA a mo nam so de hwehwɛ hunu baabi ko ne pa bi fire no anen ka atia de enyepe na obesi dan na watumi asi efie eye abodan ana se efie ya de abo asi that's what me kofa me nua na frin kampurom me kofa me bo afrin pampurom
ebesi de na tumi asi nti se ba awo mu ahyenso de mu ne eye awo mu akwa awo enipa ne mmoa mu a sonsone kese dantem sonsone dantem ne yo pepem de wotwe aso nipa de kora aso nipa wodie ana aso mmoa de aso nipa mu awo mu ahyenso de na aso no mmoa de na so nkrofo ya nya Nyankopɔn ni wo ye wo mo hwe nya yie amo nyini inipa wo Nyankopɔn abo wɔn nyinara sonsone eda wane mmoa ntem aso ne nyina chi sa nipa nyini Twerɛ Kronkron ne mpo kasa wɔn mo akeka ne yafomso no obetena mfomso no muti sɛ ne oburu owufuo obɔ na so mukura nyahwe saa na wɔn mo adwene atie na ya de ya na ya nwanwa ata meka suku ana Adesua bia enkura bata ahoto kyerɛ Dwumadie pi na Nyankopɔn bɔ me ne wo na barama Daniel ya kyerɛ ya buye suku abetumi a kyerɛ mofra de papa aye lavadar suku pon ho ya kyerɛ nne ne nka tia nsɛm wo ho na ya kyerɛ suku nkoda sɛ nipa firi nne ne nka tia mu awɔ Twerɛ Kronkron mu wɔ abode mu nyansa pemu ade kyerɛ sɛ wa dance awa dance na mani hwɛ na wo free nne ne nka tia mu no wo mfere na me free nipa mu na me mfere de meka ni ye mo hwɛ nne ne anase nka tia suban mo hwɛ nne ne nka tia suban ade ye nani ngu ade hwɛ ade suban na fototo wo de ye na sɛ nipa yi mfere sɛ wo mo free nne ne nka tia mu a me so me mfere da so me free fam dɔte mu na me ba so ne da ye ntem de so ne da ye ntem we di ho dance sɛ awo mu ahyenso de ye apepem aduo wotwe enso so ne ye na da nne ne nka tia ne nipa de ye ntem aba awo mu ahyenso de mu a nipa ne nne anase nka tia de ne so ne da nipa de ne nne awo mu ahyenso de ntem ne yo apepem aduo wotwe da mama yensua wo mu ahyenso de menana barama ana menana banso sa mekuta suban bi menya suban bi from mu efreme maame mu menya efreme maame nkyɛn da mewo honam ani fam suban bi ana ahyenso de bi o menana kanso mu Hana tie nipa eja wo mu suban ana won animu ahyenso de empo dam nipa animu ya biye ne nipa animu edin sen no betumi mpo de eja ya ma betumi hunu no wo ya mamu awofo no wedie omo ba omo so ba no so no wedie te sabi sade abofra ni wo asetie de trenwi na ni na no ne hwene efiri awofo mu sɛ de abɔfra na hwene tie no sɛ na ani tie no efiri awofo mu ɛno tie sɛ awofo no wo na sɛ papa no yɛ tuntum na maame no yɛ kɔkɔa akwanya wo mo sɛ abɔfra no betumi ayɛ tuntum ana so betumi ayɛ kɔkɔ ana sɛ abɛdi afira ɔbɛgyegye kakra ɛbɛyɛ black and white awesa enamu onamu ahyenso de ewo ni mu no betumi so de yama ne ba no na DNA no eya ahyenso de ewo ye ni pedua fa no se chromosome afa se ya de nipa hawo mu ahyenso de toto no ne nka tia de ho a ayen so no ye kese da ntemo no ye opepem adio wotwe
Manya abodem nyansa pɛ adesua ni. Every say yet mini ye ho dance when ne mu awem nanso won e betumi ate yese no. Nipa yes no kufre mmoa. Ampa se nipa ayes no kufre mmoa. Onyankopɔn bo nipa so wa metena wiase. Adote ase mfiti yase onyankopɔn bo soro ne asase. Ada na asase ne nyankopɔn bo he. Na twerɛ kronkron no atwerɛ ewiase nneɔma gum na hu baabi a yefiri. Baabi a ewiase no hyɛ ase Genesis or Greek kasa no kyerɛ sɛ mfiti ase. Ana baabi a ade nyinaa firi. Ade nyinaa asifiri. Adoti abakɔsɛm nyinara a awɔ twerɛ kronkron no keka sɛ asoro muadie ɛyɛ sononko Onyankopɔn abɔ ɛyɛ osoro abɔdeɛ nneɔma ɔsrane onsroma owia ne osoro abɔdeɛ hodoɔ ɛnyɛ sɛ bia wɔ ɔbɔ ama wadwene bi sɛ nipa betumi akɔtena wadabi Onyankopɔn bɔ asase ma nipa no wɔkyerɛ yɛ ne sɛ de nipa ne Nyankopɔn se bɔ nkotahudie ɔbɔ asase ne wɔ soro na ama yɛ n'adwene bi afa sɛ de ne wɔ Nyankopɔn no nkotahudie setie wa ma nsroma nka kyerɛ sɛ nipa bete nsroma so nipa biara nte ewiase ahodoɔ ma na sɛ nipa biara nte nsroma mu anuanom sɛ ewiase foforɔ bi wɔ soro ana sɛ ewiem nipa betumi atena hɔ a anka nipa betumi akɔtena hɔ akwanya biara ni hɔ sɛ wɔ nipa wɔ Nyankopɔn abɔ no so wɔmatena asase so no ɔno betumi afiri asase sɛ akɔtena wiem sɛ hɔ na mede bɛyɛ me fie ɛwɔ sɛ obiara no wɔtumi ayɛ ɛyɛ akwantu wɔ hyɛn biara a betumi akɔ wiem na akɔtena hɔ ntɛmmerɛ ɛwɔ mo sɛ ɛdene ɛyɛ sɛ de twerɛ kronkron sɛ kasa no ane de abodom nyansa pɛ de suafoɔ kasa kasa abodom nyansa pɛ de suafoɔ sɛ ka wɔ mo nsɛm no sonsone ɛda ntɛm nti oni abarama Steve Padiko ɔno nso bisa sɛ betumi adi ho adanseɛ sɛ nkwa ɛwɔ ewiem ana nipa betumi akɔtena ewiem mu ana oni abarama me hyɛ wo bɔ mewu bewu ɛnyɛ sɛ mebɔ mpa yɛ sɛ wo bewu na mom ɛyɛ Onyankopɔn ne pɛ nipa bewu nanso mmerɛ pii bɛba bɛsene akɔ ɛda bi bɛba ma wusɔre da no aba ɛwofoɔ nyinaa bɛsɔre akɔkɔhyia wɔ Nyankopɔn atemmu adwa no ne yɛbu wɔn matem mɛhyɛ wɔ bɔ sɛ ɛfiri na akɔpem atemu da nipa biara ntumi ntena wɔ srane ne so da sɛ wɔte hɔ sɛ ne wɔsete asase so na abodom nyansa pɛ de suafoɔ nipa nyinara wɔn yɛbɔ wɔn sɛ wɔmɛtena asase so aha na nkwa wɔ na sɛ wɔpɛ nokora no deɛ menya abotire akyerɛkyerɛ mu na mmom sɛ yɛ akyinyegye deɛ a ɛneɛ mede sotoro na bɛbɔ wɔ na mmom sɛ wɔpɛ nokora na ahunu deɛ a mede nimdeɛ mfia no na bɛhyia wo epo sɛ yɛde twerɛ kronkron adesua anaasɛ abodom nyansa pɛ adesua ɛna bɛyɛ nyinasodeɛ a de ho adanseɛ sɛ nipa betumi akɔtena wiem nipa biara ni wɔte wiem sɛ de nipa tumi tena asase so nante di akɔneaba no wɔ nipa biara ante wiem ante nsoroma na ɔsrane so Nyankopɔn bɔ nipa sɛ wɔmɛtena asase so Oma yen kenken asomafo no nyimati du nso nkyem aduonu nsia
na ọma wonipa ma nyina afiri wonipa baako motena asase so nyina na wahyehyɛ wɔn tena bia hyeɛ ato hɔ ama wɔn mɔnwene wɔ so mafoɔ Paul kyerɛkyerɛ tete kristofoɔ no ana enipa na ɛwɔ tete mmere mu ɔka yɛn no ma kyerɛ wɔn anom sɛ Onyankopɔn ma nipa ma nyina afiri wonipa baako bɛtena asase so nyina mɔnwene ho sɛ nka wote asomafoɔ Paul wapɛn so a obesi dan ne wetumi anya hotoso wo paa sɛ Onyankopɔn bɔ nipa sɛ wo metena ayɛ asase ne nyinaa aso ebi no mo nyinu ni tese wona wa ye Kristofo gidie no atamfo wo saa brɛko pot ni mu no na so metra odie on tene Paul kan ha na se kyerɛ wo gidie mu ani ahotoso me frise wonim sɛ dia wo kan ye no korɛ na obebisa se wo si de hunu sɛ ofri ahotoso na kokudum na okasae ane unabar melia no korɛ egie frise de Paul se kan ne nsɛm ne so sɛ ya bo nipa so wa metena asase so Bɛka sɛ ya wo eye ewiase foforo Paul nim da enipa hunu ewie ma body yahodo nanso asase pe na dibuo nipa mama yɛn kenkan asomafo ne nyuma ti du nan anchemu dumienu ase na wafra Barnabas Zeus na Paul so wafra ne Hermes efrese na ono na waka asem tete pa ni se Jupiter wo ho ye ni se Mercury wo ne ye ni se wiase ahodo wo ho na ye fra Paul sa ye fra Paul say Jupiter Every say, ye wa yobo ngoma nim se ye wa nsroma ahodo nso wo ho mama yen kenkan yobo ngoma po ansane abode mu nyansa pa de suafo baba ya homaso sem nansen no monka se awiem ade suafo asua pen yobo apen so yobo ngoma tie de asan wotwe achimo de asan baako Wobɛtumi akyekyere akokɔ baatan ne nema homamu anaso wobɛtumi asane ewenante ehoma brafo kasem na se wobɛtumi akyekyere akokɔ baatan ne nema homamu anaso wobɛtumi asane ewenante ahoma mu aduasa mienu wobɛtumi ayi owia kwan mu ensroma adi wone bremu anaso wobɛtumi akyere sesire ensroma ne emma kwan yerebu nyina wo twerɛ kronkron mu twerɛ kronkron ne se ensroma na ese owia kwamu ntie won nsroma hodo wo honom ya won nsroma owia kwan mu ensroma mu ti nipa wo awie mu anase wo soro abode ho nimdie na nipa hyase esua onsroma ho anioma efri asomafo no apenso mama yen kenkan tatimre ne nipasia Greek fuwo no wanoma fa Babylon fuwo akwa ya faso to ne madin frinchia hempem nan mu wa Greek a person frinchia hempem num ansana Christosomo ba aye osrane
ene enema huroma kruchire na ye so ne omo anu ye de ma cosmos anasa ensroma owia asrane ana asasi ewo office ye wo Greek fo gidie mu eti ne ya bu eye ensroma owia asrane ni asasi hunkunta eti yetime mpo se ya twere yeremu nyina mpo wo twere kronkron ni din no so ye pe ya wo zodiac mama yen kenkan yo bongoma yo de fane se zodiac ase Wobɛtumi ayi owia kwan mu ensroma adi ya owia kwan mpo wo ho owia kwan ye kire ensroma mu ano ye fane zodiac wo Greek fuo kire mo na tutudi nti omunim no abra Paul ne Barnabas na wo tete frɛ Barnabas sa Jupiter na Paul se Mercury ano na waye okasamafo kese bi so oben awia no eye Greek fo gidie na Roman fo enso nimdie etenu am betumi akasa mpa twerɛ kronkron ne ka no krefri bra wo twerɛye otumi nsi ho kwan da mfiri jampi mienu abesene na enipa hunu se nimdie bebre wo ho sene tetede na enipa nya nimdie ne nyansa pi na se akwanya biara ni wo se nipa betuna kwa kwotena wiem omo ye mu hwehwɛ mo hunu se ade ne se wo behunu nti onua akwanya biara ni ho se wo nipa betuna kwa kwotena wiem abɔ brasa de na wote asase so nti onua wadi nkukuo obi biara obɛka se ye wo ewiem ni abɔde foforo bi nipa betuna kwa kwotena so no abore mu nyansa pe kwan so twira konko na akwaso nipa na di nkukuo onu abarama Steve begire se woni tirimo pobone mayi wo nsem misa nyina no awie te na metumi akwanse misa foforo so ewo ya twira konko de sua foforo mu nti ma no ya me wo ma won se wo hunu nipa biara se wote wiem twira konko mu nyansa di hu adanse abɔde biara na obetumi akɔtena wiem gi asase so ubewu behye ade enya ntro na enya konkonsa ne wonyina so awoye na nu twere kronkron de suan mu adi hu adanse akyerɛw sɛ ampa twere kronkron no aka nokore na sɛ ɔsoro abɔde no benya nkwa wɔ hɔ no ma ana abɔde bi tin wie mu a eya homane a Onyankopɔn apam wɔnom Paul frɛ wɔnom sɛ asɔde ne honhom ahomane a yɛ adwuma wɔ asɔde ne mamu ano nankyɛn de wuhunu nipa biara sɛ wɔte wiem onu abarama Steve wate asie me pese me ne no kra kasa na so menim sɛ ɔwa homa no so na so oni ahoma no so e pese me ne no kasa na ye hunu ne o famu avso ɔse betimi adi hu adanse sɛ ukɔ wie mu a
enipa tete hɔ abɔde bi tete hɔ te sɛ ne yɛtete asase so ano yie na mɛde ama wɔ no nkwa biara ɛni wiem hɔnom yɛyɛ Twerɛ Kronkron n'akwan ɛfiri sɛ asomafoɔ nnwuma no mu no Onyankopɔn abɔ onipa sɛ wɔmɛtena asase so yɛbɔ yɛ sɛ yɛmɛtena asase so na asase ani asase so na deɛ hia wo nyinaa wɔ mframa pa wɔbɛhome atumi atena ase na wɔnguo asase so pɛ na ɛwɔ sɛ wokɔ wie mu a mframa yɛ home kɔ yɛ mu na watumi atena ase bi ni hɔ deɛ wɔbɛnya no yɛ 01 oxygen wobɛwu na ɛmu korɔn wofa wiemuhyɛn a na sɛ wokɔ wie mu a wonkɔ nkɔhunu ɛyɛ mframa wɔ nti ɔmo kɔ wiem ɛkɔtwa wiem mfiri na ɔmo kɔ na yɛde mframa kɔ Twerɛ Kronkron ne sɛ ɔma nipa ma nyinaa atena asase so nyinaa ɛti yɛwɔ hyeɛ wontumi nkɔtena kyirikyiri wontumi nkɔtena wiem da so ha yi no wɔn nkwa egyina asase so nneɛma ani da womfiri asase so ɛfiri sɛ wokɔ wie mu a momfa nkyɛm yɛ ni berɛ onuabarima da ne moma yɛnkɔ yɛtiefoɔ no adwenkyerɛ no so ana yɛtiefoɔ no adwenkyerɛ no bi ne wɔ nkɔmmɔdie afidie so yɛfiri Mark Galmo nakaloob ng Diyos, sinisikap niya. Yasɔfoɔ no mpo wotumi mmisa wɔnom nsɛmmisa da so wɔ nuabarima Eli deɛ bɛbɔ ne ho mmɔden sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ Twerɛ Kronkron mu nimdeɛ nyinaa afa Twerɛ Kronkron no ho aseda nka wɔ Nyankopɔn sɛ wɔ brother Eli ne brother Daniel ayɛ Susana Mandosa ɛnyɛ dene sɛ wɔbɛte asɛ Twerɛ Kronkron ma no yie emu da waseda nka Nyankopɔn brother Eli ne brother Daniel mu adwumayɛfoɔ nyinaa na aseda nka Nyankopɔn ahwɛ mu nyinaa so sister Gara Abad yɛne bota yɛnti a SDA foɔ nwe prɛkonam no ɔbɛsɛ wɔarom firi sɛ ahɔmmɔne tem mprɛko mu na mmom mprɛko no mpo kum wɔanom ho sɛne sɛ bɛma ahɔmmɔne kwan ma wɔanom atena wɔn mu nti sɛ kane na wɔ nubɔne mu a akyire na sɛ wosan kɔ akɔyɛ no ma nsɛm fata ahɔmmɔne a wɔbɛsane ba bɛtena wo mu no ɔmo dɔɔso ɛna Julio
Thanks be to God for another milestone of knowledge I have learned today. Scientifically proven that all things in this world come from the Bible. Thanks, Brother Eli, for sharing the Word of God every day. Marshmallow. Pinagpipilitan pa kasi ng mga scientists na pwede mabuhay sa Mars. Padala spaceship dire doon. Heist. Itong mundo lang natin. This Earth world na God alone created for humans and that God created for human and other living things. Melanie Basmayor. Kung Melanie mapakinggan sana Basmayor, itong Bible if study na ito ng only mga this Bible scientists, study will di learn by sana- scientists, di na sila magsasayang ng pera para they will not igastos be sa wasting paghahanap money, ng buhay sa to ibang planeta. Hay, sayang ang pera. Pwede na ibili ng pagkain acquire para sa life mga from other kapwa-taong planets. nakakaranas ng Money is gutom. Rafael wasted. It could have used ang to ganda buy ng mga tanong for at ang those ganda who are rin ng mga sagot ni experiencing kapatid na Eli. Ang hunger. ganda talaga. The questions and the Hanga-hanga answers talaga of ako sa Brother mga Eli are aral so na ito. wonderful. Iba talaga ang I really sinugo ng admire Diyos. this preacher. Someone who is sent by God is truly different, can answer whatever question. Thanks be to God that I heard from here and not in others. Amudaho. BM Enado. Say, I'm possible friend in Katia. Eba ne sen na yewo nipa bi mo na so mo wa akoma yade a wontumi enkofa anu ne nkati yade abodem nyansa pa adisuafo nipa ekuta wo mo ahyanso de afro na asofo bi ntumi nkyerɛkyerɛ Nyankopɔn nsɛm mu sɛ je brother Eli ne brother Daniel ana Gary Enofe Twerɛ Kronkron Adesua biara ɛkɔso no wonya no ye papa biara mfiri baabi agye Tete Atempɔn wasafo ne mopɛ na bɛyɛ Nyankopɔn nyansa Yolanda Darsanyo Twerɛ Kronkron mu o abodem nyansa pɛ enkyerɛkyerɛ nyinaa yɛ baako mede me free adam mo amonye Nyankopɔn na mo free nkaetie mu ada islan ase ye enchiaso no enko mama brother Eli ne brother Daniel mesetum yaka kwenya yese matumi eti Nyankopɔn na hunta semase hwempre kokrampo wanyansa sene sanka homone betena won mu die anka wode bewu na enipa mu die ahomone pi betumi atena nipa na se Nyankopɔn pam wo no kora no a wobetumi asen ba betena nipa bi no wo ba ode na ahomone a wo chane no besane ba behye nipa mu ye ncheche ne nsode ahodo mu na mane da so ne se enuanom benya akwanya atumi atio wana wo atro nsore mu na yesre wo Nyankopɔn so ma mo nkwa tentene na onto waso ma mo nhyira ne nyansa Twerɛ Kronkron mu Rowan evangelista yene wo se pakani biara wo se na wo kyerɛkyerɛ bodom nyansa panim die Nyankopɔn ne nsɛm kronkron asedan ka Nyankopɔn kane na me free sɛ Twerɛ Kronkron no kuta asoma Nyankopɔn mra asomafo no ho nsɛm enko saa na kuta bodom nyansa pɛ munim die ne nuane anipa bedie mpo na ye da Nyankopɔn ase sɛ ya wa asɛmpakafo Nyankopɔn de warum di dwuma na yetie Twerɛ Kronkron Twerɛ nsɛm biara ni hɔ a dene sɛ bɛte ase na bodom nyansa pɛ ene ma ne no mafa gidi yehu no yakuna sedan ka Nyankopɔn brother Eli ne brother Daniel sama ba ho modern na mmra ho se Nyankopɔn se mo ankrofo de asie yen no ebenya kwan yati ana de ti na aye nsori ahodo
ɛyɛ sisifoɔ saa firi sɛ wɔn ano nkyerɛkyerɛ Nyankopɔn asɛm no a ɛyɛ nokorɛ yɛyɛ ntɛnkyeabuo ɛyɛ paa sɛ brother Eli abɔ na hɔ mmɔde ne sɛ wɔte ho ada sɛ nipa firi fam dɔtem na nipa mfiri ɛno ne nka atie mu. Thankful to God and to ang dating daan. Vincent Villafuerte, lahat talaga ng sobra sa mundo masama eh. Adeɛ biara abɔde mu nyansa pɛ de suafoɔ ne mu deɛ yɛsua saa na ɛyɛ sɛ wonya ne mu deɛ bebree ɛmfa saa ne ma yi ho ɛna sɛ dan ka Nyankopɔn sɛ wɔasɛmpakafoɔ a so wɔn nsua nwoma nnuru akyire koraa no a wɔ Nyankopɔn ɛtenetene wɔn yɛrem ne yɛtiefoɔ no adwenkyɛ ne bie wɔn nkɔmmɔdi afidie so asɛ dan ka Nyankopɔn nuanom na yɛsrɛ wɔ Nyankopɔn sɛ daa mo ne yɛtwerɛ kronkron adesua na mu sɛ misa foforɔ ase ɛti moma yɛ mmɔ mpa yɛ ma wiase gyina moma yɛ nsiesie moma yɛ nto nnwom. Oh
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil. Ababa eni paswo no ho nkom aboy mbo ne baba ni paswo wa yemre mu no ko emu na ni papa sori etia won ho asana defo de pe na to mi ho kom na oba ko fo wo pese wo di via se gina aswonti na yare wo hu ne kom baba je papa pem enkwa afri woni sem via se afa na nyina ya sha se ye hun sentrani ma ko ba ya kana ya mane hunu a atwa ni pa ho ahia mane mroso ekoso ma nyina na nipa sha se pa no yi a wonye bi abro no ason se yegina ebe ya baako na ya bro ye no wose wa safarade anim mama ye nkotodwe nim fa ye nkotosere ento de wotumi so abaje ye nkwa afri ahomani ewo ewiasi ni ahomani ewo soro honum no ensem mama ye mfre we nyankopon twede yampon na yema na yenma emanti ni ewiase mutimamuni biara hwehwe ne daso na enkwaje na yatumi anya asumdwie wa yakoma mu ne daso kase eboroso amane kuna nipa famu nyina chiri enuanoma merema ne nuanoma ma eyonku nipa amaye gina yensese yakoma na yemompaye Omuchoma yegina yemompaye yen eja twedi yampon otumufo ne wakese awe ne rade Yesu Kristo dinmu yegina yebom yada wase se wahwe ye no so na watwemu Nyinaa wa kwenya pa biara wote tom yen sade be ya yebetumi atie atewonsem ase yada wase wo wayemuye ne wado ye nyinaa ma ye nyinaa wa homobro a wo ma yenya watenka oyabra bomunti eja yasrawo se fayen bone cheyen yasrawo se fa won saka emu biara akoma yasrawo se buye wana wo huna mane no akoma ne wana twene boa wonum na wofri na da ne atromu yasrawo se ya wanum mowa na wansa ne menante botene ne kwanse bio eja yasrawo gate aneti amao afrise yenimu se ayawonkuto na yebetumi ade yen ho ato ne so wa abrabo yimu yasrawo so yen haw nyina anamaye yasrawo se yen nyadawa na yamaniye efrien so arawo ankunam die ne baha enipa wane wana dofo ntem atwenye atomu isane tabia awoho sisie na nneoma atwaye no wahie nti obasa kasiem na eja ya ho ehye yabompa yema nipa yina enipa wonani daso ayera enipa wayade enipa wo hia kasiem isane yade nti
a ɛtɛɛtɛɛ wiase nyinaa nti. Wonkutoo ne ɛnamanneɛ nsɔ ano. Agya, yɛgya yɛn nkotosrɛ ato w'anim. Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn. Yɛn nkwanna nyinaa wɔde bɛma yɛn. Na yɛtumi asom wo. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn abusua biara ne mma nyinaa. A wɔrefa ahokyerɛ ne amanehunu pii mu wɔ abrabɔ yi mu. Yɛsrɛ wo sɛ wɔn nyinaa adom na hwɛ wɔn so. Otumi basɛm na yɛgyae yɛn nkwa ne yɛn hyɛborɔhyɛ. Ɛfiri sɛ wo na wote yɛakoma mu apinisi a emu dɔ no ase. Yɛsrɛ wo sɛ hwɛ yɛn nyinaa so. Yɛda wo ase. Wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Mama yɛn nkyɛn hyɛ. Mama yɛgyina yɛn nsa nka adom a yɛresa ne nkwagyeɛ ne ɔdɔ ɛfiri ne Awurade Yesu Kristo ne Awurade Yesu Kristo mu ayɔnkoyɛ ne wɔn kronkron adom ɛntena yɛgyina akoma mu sɛsie ne daa gyina. Amen.